Nti yɛ keka nneɛma ne bom. Na wo prɛkɛsɛ ne bi gu wei ni. Mede ne nyinaa bi agu. Why? Ɛsɛ aduane a wosɛ wokɔdi yɛ no ɛkɔsi sɛ. Watwe nkwan, watwe nkwan. Wokɔ hɔ nom a wonya kapra Wonya kapra yɛ awurade. Ne dɛm nneɛma deɛ ɔsɛ aduane de. Nneɛma boa yɛ. Deɛ ne ntam no momfa bi nkɔ soro hɔ nom no. Why? Wode 5 million kɔ dwom na sista. Wonya hwee na wode aba. Ɛyɛ asɛm o. Wɛyɛ watwe nkwan, watwe nkwan. Bɛrima nkwan papa bi. Watwe nkwan, watwe nkwan. Bɛbɛri watwe. Ɔyɛ bɛ ne bɛ ɛni ɛmu nye mi wie. Mo ne mi wie. Ɔtwe nkwan. Watwe nkwan, watwe nkwan. Woyi mi deɛ ne si hɔ ana wo mi nya kɔ. O kabɛ hye mi paa mo ma ma so mi. Ɔmo de kɔ soro koraa o. Saa. Mo yɛ na mi sɛ ɔmo nyi wo deɛ ne ma. Aa sɛ maame ɛno na maame dɔkono no nso one cedi. Wɔnyi dɔkono. Sɛ wei no woyi 20 cedi. Yi dɔkono no ka ne ho. Ɔtwe ne Bɛyɛ akranteɛ. atwe nkwan. Ne nfa ne nakɔ no ɛna bɛkɔ ade mɛgyina ha yi a. Ɛnyɛ yi me nam deɛ mi Bɛrima na yɛ ɛbɔ no. ni Nti ɔmo abɛfa junction hɔ deɛ no. Ah, wɔn de kɔ. Ɛyɛ watwe nkwan. Wɔyɛ good paa. Tena ase, ɛbɛ sɛ tena ase ɛyɛ. Wo deɛ wo deɛ mo nso si. Ɔmo asesa nkonnwa no nyinaa kɔ. Why nti tena ase. Ɛyɛ watwe nkwan. Why? Tena ase na didi. Nyabotrɛ. Customer customer. Ɛgya bɛn dɛ. Customer papa bi. Wei maa ma ntɛm anka mo de ko. Mama ɔmo de soro deɛ no nyinaa kɔ junction hɔ kɔ nyinaa. Ɔmo de Wɔtwe nkwan. Ɛyɛ watwe nkwan. Ɔbɛrima yi deɛ me se. Faate na ɔmɛfa wei sɛ ne nkɔ. Oh. Ame ba Ɔmɛsɛ prɛkɛsɛ kɔ yɛ na. adwuma. Ɛyi nso yi bi si ne so bɔbɔ. Ɔmo de kɔ soro gye sɛ mefrɛ ɔmo na ɔmo yi bi ba. Ɛyɛ watwe nkwan. Deɛ. Faate na ɔmɛfa moko ne nkɔ nyamo mmla. Ne yɛnhyɛ Ɛde mo. prɛkɛsɛ na gu wei. Oh. Wei ɔde adeɛ abɔ ne ti saa anadwo ɔsan wo so a. Ɛyɛ watwe nkwan. Watwe nkwan. Ɛtwe nkwan. Papa no no. Oh. Bɛrima yi deɛ manhyia no asɛ nka Manhyia. Ɔno ara na ɛboa me kakra kakra ɛne ɔbɛyɛ. Wei deɛ ɛyɛ a bɛn ma no paa. Ɛyɛ watwe nkwan. Papa bi. Afei na abene. Saa na ɛyɛ. Bɛrima deɛ ne mmerɛ wonya Prɛkɛsɛ na edi gu wei ne nsɔ o. Saa o. Ah. Deɛ ne ne duku ne Sɛ wɔm kama deɛ, atirim kama Bɔ paa. na adeɛ hyɛ mi Hey. nkyita. Hyɛ. Adɛ wakɔ hu. Ɔdɔ wafɛ fate a. Ɔmo bɛfa ɛyi moko no nkɔ ne yɛnhyɛ nwumlɛ deɛ n'ase. Wɔn. Ɛyɛ watwe nkwan. Papa bi. Sɛ de oyi prɛkɛsɛ ne fa. Ɔsɛ kwan. Mɛma obi anaa. Ɛdeɛ. Anaa ba deɛ na ɛtɔn wa nyɛ nam ne dɔm. Ɛyɛ watwe nkwan. Papa bi. Ɛyɛ papa bi. Ɛkɔm de mi wɔ fie menyɛ sika mpo nto aduane. Ɔha so de okita sika yɛ ma wo. Patro me kunu nie o. Ana kunu ni deɛ aka kyerɛ no Ɔma me ɔngye sika ngu nto so. aduane ndi no. Menhu baabi a ɔde ne ti afa. Ɛna mate ahwe mu hwehwɛ no a mehu meduru ha sei a mete sɛ wɔte ha sei. Wonni sika tɔ aduane mpo nie. Ɔwɔ ha de o de. Akabeneza. Me customer no no. De bi Ɔn sɛ customer de bia yɛ na ɔbɛdidi. Sei na woteɛ. Ɔn de ha yɛ na Customer ne ɔdidi. hwan? Da biaa. Ɛka ɔba a otua ka na ɔmo de kyɛ na na ɔmo de Otua. tua. Mepa atwa mo pɛ sɛ mehu. Otua Me so ne yɛ ne mmienu ɔmfa. yɛ times yɛ as usual. Saa ne Ɔba teɛ. as usual ne Nti ɔba a ɔwe bɛɛ sɛn, ɔba a Otumi ɔtɔ bɛɛ 2 sɛn. 2 million 1.5. Ɛwe ɛwɔ n'anum. Oh, ɔno deɛ n'anum yɛ ndɛ. Akabeneza. Ɛ maame na adɛ. Dabi dwuma a wɔde di mi wɔ fi sisa kɔm deɛ sɛ abaayewa te sɛ me a mete bɛrima a ɔyɛ sɛ kaakaakui yi ho na ɔma kɔm di mi sisa ɛyɛ fɛ ɛyɛ fɛ sɛ bɛrima sei Sɛ ɔma yɛ kɔm sɛ di mi. obi a ɔde ɔpɛ. Ebi pɛ na fu. Ebi nso pɛ ɔmo Woyɛ anim. fa nko ara ma me na mekɔ toa so wɔ fie wae. Maame. Abotire aha yɛ abɔnten. Ɛnyɛ Aha yɛ agorɔ abɔnten. sista Wokunu no no. Ɔmma akɔnhoma o. Sɔ ne mu na fa ne kɔ fie. Aka na Me afa nso ne ne nkyɛn sɛ wo ba bɛyɛ wabɛtena ha atwa Wokɔ n'anum. a na ne natena ase na ma Mehwɛ mmara ne a mo sɛ wɔsɛ wotu sɛ ɔtaa bɛwe Oh, ɔtaa as bɛwe. usual saa na mefrɛ no. Ɔba 100 Ee cedis. Yɛyɛ customer no no. ɛsɛ wokɔ he Oo. ɛne sɛ wokɔ he Yɛ na wo jojo. mi jojo wo sɛn. Madam, aha yɛ abɔnten. Why? Wode fa ne kɔ Sister, Sɛ obi ahu sɛ me Sɛ mma yɛ akɔ ɔma meka nsia. mayɛ bɔne anaa mede mayɛ bɔne a monka nkyerɛ me sɛ mayɛ Wonyɛ bɔne. bɔne. Right ya no no, but aha yɛ abɔnten. Sɛ wo ɛkɔm de me a mete fie na wote mbɛwe nam 3 million woyɛ nipa Nam deɛ ketewa. ɔwe Wonyɛ paa. bɔne Ne mepa yɛ akyɛw. Mesrɛ. Me ne ne me ne ne Ɔdɔ start nkɔmmɔ gya deɛ deɛ. ɛnyɛ ne o. Akabeneza Ɔba no ayɛ bɔne koraa watua mo na kaa na fa afei no na Ɔwɔ metua. tua, ɔwɔ tua. Na wɔtua dada. Mesrɛ. Ɔtwe nkwan. Ɛyɛ watwe nkwan. Ɛyɛ ɔtwe nkwan. Watwe nkwan. Ɔtɔ mi kyɛn mu. Ɛyɛ watwe Ɔtwe nkwan. Watwe nkwan. Papa bi. Yeah, Ɔtɔ wo ɔtwe nim nkwan. bra yi. Bàtà se. Wonim bra yi. Bra bɛ ya. Ah, ɔyɛ customer. Ɔde de bi ane na de Ɛ ɔtɔ na ma ne nu 5 50 cedis da ɔtɔ borɔ. Ɛyɛ 100 cedis 2 2 Oh, million na 4 sɛ million. na ɔmo kan yɛ nokorɛ. Sɛ sɛ. Ɔmo sɛ ɔtumi 3 million 4 million nyinaa. Ah, o sɛ customer customer adɛn. That's why. Wakye nkwan. Wakye Asa ɔmo kasa ɔmo kasa. Ɔdɔ mesrɛ wo. Nya abotrɛ na fa bɛrima no kɔ fie saa na ɛyɛ. Abotrɛ na Ɛyɛ deɛ ba asɛm ame kwa me adɛn. Ɔfiri fie no wɔse 50 pesos kò ni bi hyɛ ne bɔtɔm. Ɔsɛ wɔ ne 50 pesos hyɛ ne bɔtɔm ɛna ɔbɛwe nam 2 million wɔ ha sɛ Sika sista ɛnɛ koraa de ɛɛfɛ. wanyɛ kɛse Sista ɛnɛ ɛɛfɛ wanyɛ sɛ kɛse. ɔwɔ sɛ ɔbɛrima Me patro me patro me patro me patro. Eh, wo kunu ni. Patro ayi. Sister why adeɛ? Na me nhyira wo. Adɛn. Adɛn. Wotim bɛ me yɛtena. Adɛn. Why adeɛ? Bra kasa kasa Me patro na ne kwakwa no wɔse dɛ ɔpie no ama sika na sɛ Ne dɛ. korakora sɛ bɛrima a ɔmfɛ dua a Wɔn na ne mpɛ dua na pɔnkɔ Handsome man, handsome man. Ana ne moma so apɛ yi. Handsome man. Wɔgya me wɔ fie sɛ 50 pesos kò ni bi nti ɔkɔpɛ bi aba. Ɛhɛ. Meduru ha yɛ sa ne mmarane. Nurse wɔ pie firi fie wɔ nyi sika. Kyɛ sɛ daabi o. Ɛna ɔbɛdu a Ɔbɛdu ne me dance ni da bi ha ya no. Kyekye wo ma so na. Ah, da bi ɔwe nam 3 million 4 million. Ɔtɔ bi koraa kyekye. Afei. Ɔtɔ bi san Bɛrima kyɛ. na nya ma ɛdi. Bra na sɛ wokora wo san yɛ sɛ ɔtɔ bi kyɛ wo. Na sɛ ɔtɔ ma da bi. Na nkɔntɔ mi nkyɛn bɛn kasa kɛmɛ gyina abɔ n'aba so. Mate fans na se fans na mate ase. Afei, sɛ wɔde ne yere kɔ homa na bɛwe nam. Wɔde ne yere kɔ homa na bɛwe nam. Kasa kasa. Bɛrima na yɛ koom. Afei, bɛrima ne suo ne mu aseɛ ɛnso wɔde ne yere kɔ homa na bɛwe nam. Masa wontumi mpia me saa. Masa. Deɛ wokyerɛ hɔ a wotumi gu m'anim Na wo nso deɛ woyɛ no nso ɛyɛ. sɛ wogu m'anim ase Na nkɔnyɛ dɛn? Nam 3 million ama na ka. ɛna mekyɛ sɛ wogu m'anim ɛtumi a bɛfa sɛ me mu akɔnhoma Nya abotrɛ na fa ne kɔ fie. Why? Oh, wanya adeɛ. wogu m'anim ase meboa Wati nti wei kwan ma mɛtoto ne bɔtɔm anka ne me nidi de ho. dabi o eti me ne wo te fie sista me ne wo na te fie Wo so na ayɛ bɛrima nti dabi o ɔno ade a wɔyɛ no ee masa Masa, ade masa, a wɔyɛ no ɛnyɛ Sister, ade a wɔyɛ no eti me yere no na me gu m'anim ase wɔ abɔnten ɛyɛ Hwɛ, na sɛ wobɛwe nam ne wie a, ɛnam sɛ na meweyɛ afa w'anum. ɛnam sɛ na Wobɛfie meweyɛ a, w'anum. Hwɛ, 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 hwɛ. Mate. Kyerɛ sɛ wonwie nam. Wode ama- Kyerɛ sɛ wonwie nam. Meboa. Sister. Nti sister, mo Woyɛ sɛ wawareɛ bɛgu Nti o. mo so mohwɛ Nyame anim. Ɛma obi we nam 3 million. O me deɛ maame nka asɛm maame kyerɛ Sɛ sɛ adɛn na moyɛ saa sister? Wɔ so ɔyɛ sikani. Yɛde Wɔ so adeɛ no ɔwɔ si fie wɔ estate akra ne ayi nyinaa. Wo baby brɛ. Mate ɔhene me. Wo ne wo tena yɛ kyɛ. Why? Wo ne Nti tena yɛ kyɛ. abotrɛ. Why? How many years is? Ɛyɛ Akabenezer. Me patro, Bɛyɛ 7 years. 7 years na watumi ne Akabenezer atra 7 years. Wo nyɛ. 7 years adɛn na ɔdɛ. Da Me ne bia wo seven ne ne years ne ba deɛ. na mo abɛtɔ no mo adi adɛn Akɔ nti na akɔto ne wɔnyina fie hɔ nom. Nti ne yere baa nti ka menyi ntom sɛ me ne na ɛwe nam no mboa. Ɛnɛ mɛɛma ama ba. Ɛyɛ a mo ntena ase na mo mo akɔ homa. Charge na kamisa mɛbɛn ka mɛbɛn mɛsisi charge mfa kura mfa kura mfa mfa charge. ɛne ɛyɛ fa so na yera mo Sɔngba na ama do. Ama do.